nso ahyia wɔ Attention TV, Akua Antwiwa na megyina me nan so na yɛse bɔne deɛ wodi ara one day eh, wo kuruwa anaasɛ wo cup no ɛbɛyɛ ma, na ɛyɛ ma nso deɛ na kyerɛ sɛ Nyankopɔn a ɔhata soro yi na bɔne no afei deɛ afono no na ɛwɔ sɛ ɔyi wo so ahaban na eh, nnipa bɔnefoɔ a ɛwɔ ɔman mu a wɔn deɛ wɔn ayi wɔn adwene mu sɛ bɔne deɛ wɔn bɛdi Ghana manfoɔ ne Ghana maamefoɔ a yɛsɔre ahemakye kɔdi dwa no wɔn deɛ wɔn de ahyɛ wɔn tirim. Mmaamua bi a wɔn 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 afa sɛ ɛyɛ korɔno ato wɔn ho so a yɛfrɛ wɔn armed robbers wode ba borɔfo kasa mu a anaasɛ wode ba broni kasa mu a armed robbers ɛɛ akorɔmfoɔ a wɔn wɔn agye din agyegye nnuro de bɔ wɔn ho ban a kyerɛ sɛ Wɔn deɛ sɛnea woteɛ biara wɔn bɛ wia wo. Na wɔn amfɛre ansuro sɛ Ghana man mu ha yɛwɔ polisifoɔ wɔ ha a wɔn nso wɔn yɛ wɔn adwuma yie papaapa. Ɛtwe camera si wɔn so paa ɛkyerɛ yɛ sɛ afe wei bronya yi mu obiara nyɛ ready na wɔn bɛbɔ korɔno a ano ɔden ɛyiyi wɔn tuo, nsekan a kyerɛ sɛ yɛhyia wo Woyɛ ɔbaatan, wɔn a ɛkɔ agbogbohyi anɔpa, CME mma no a kɔfa ntoosi de brɛ no a yɛdi wɔ fie no, ah monka fra wate, nansɛ wɔn agye maamefoɔ yi bag, mmeranteɛ yi paa kyerɛ sɛ wɔn reba na mmom wɔn hyia wo a, w'ani a, wɔn bisa wo sɛ fa wo sika bra na woamfa amma a, wɔn bɛtu w'ani, wɔn de sekan bɛwɔ wo, kyerɛ sɛ wɔn bɛpira wo asan aku wo, nti obiara nyɛ ready, sɛ wohyia korɔmfoɔ bi na sɛ ɔse fa wo bag bra a, Yɛ din na gya mu ma no na ɔmo nfa wo sika nkɔ, anyɛ saa ɔmo bɛku a. Ɔmo twe camera de bɛsi ɔmo so ɛyɛ tiktok sɛ nnipa nyinaa nhwɛ nea ɔmo de ba. Saa asɛm wei anaasɛ saa nkwadaa wei yafunu koro a ɛwo ɔmo no na ɛwɔ sɛ Ghana polisifoɔ nso de ɔmo ho gye mu hwehwɛ asɛm no yie. Ghana polisifoɔ di ɔmo ntɛntɛ gɔgɔgɔ yɔyɔyɔ gɔgɔgɔ yɔyɔyɔ saa. Saa berɛ a meka sɛ Akua Ntua m'ano da so gbɛgbɛgbɛ yi a me maame sɔre ahemakye Ɛkɔ si a mekɔfa ntoosi de ba bɛtɔn a ɛwɔ sɛ yɛnya banbɔ pa de bɔ me maame nti saa berɛ deɛ mmeranteɛ mmienu yi aba nsa ayɛ dɛn akɔn ma kyerɛ sɛ ɛnni kwan sɛ yɛde wɔn ba ayi awia mu koraa anaasɛ wɔn kɔwura nsa wɔn koraa ɛnni kwan sɛ wɔn pue bɛhwɛ awia bi mu a ɛwɔ sɛ wɔn abrabɔ nyinaa wɔn kɔbɔ no wɔ prison wɔn nna nkwa nyinaa. Ɛɛ yɛbɛkɔ mmeranteɛ wɔn ankasa ɛkɔtie nsɛm a ɛɛ wɔn bɛtena tiktok ɛwɔ ma yɛn. Na Ɔbatampa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na ɛsɔ m'asen. Akwantu papapa deɛ ɔse frɛ Ɔbatampa. Ɔbatampa ɔse we travel everywhere baabi a wopɛ sɛ wokɔ biara ɔmo de wo bɛkɔ. Yɛnkɔ tie mmeranteɛ mmra sesia. Ne yɛakɔgye gang no. Ɔho bag no ɛbɔ m'akyi no. Na yɛgye wo a ama mebisa sɛ wopie kɔyɛɛ dɛn. Yɛgye wo agu mu. Wate aseɛ yɛfrɛ no demon time. Nka kyerɛ wo for peso for rare gangsters yɛwɔ wo. Woangyee mu a ɛbɛyɛ wo dɛ yɛbɛwɔ wo. Demon nka nkyerɛ no ana. Wongyee mu. Hwɛ me dread no, hwɛ me dread no, hwɛ me dread no. Wate aseɛ demon hwɛ m'anim demon. Hey, nka nkyerɛ wo. Wo try a putogya gangsters yɛ ayɛ ni. Hey, obi a obɛgyi me no ɔn. Yɛbɛwɔ n'ani. Meda ase CAB CMB foɔ mma a mo sɔre ahemakye agboglosi mma carnation mma mɔkɔla mma mema mo kafra wate nansa yi agyegyegye mma yi bag ne ade a na ɛyɛ awerɛho ɛyɛ mmeranteɛ yi ara bi yɛsrɛ Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro bɔɔ asase sɛ yɛ maame mo nkwa hia nti ɔmma apolisifoɔ nso nyansa a ɔmo ne mmeranteɛ yi bɛdi na afei maame biara nso ahwɛ ne ho yie na ɔmo a aka nyinaa nso Ɛɛ, Nyankopɔn bɛboa yɛn na apolisifoɔ nsa aka wɔn a aka nyina sɛnea yɛn ho bɛtɔ yɛn wɔ abrabɔ mu. Akua Ntoa na mede nsɛm brɛ wo, makra wo.